na afro mo se ya mo policy mo na ankasa anu sanda atmoda asan obiara sa wonu so na ankasa wa fa ma be na so do so o president so o do so ma ni si mo ku ni si e ya da ma aya fodo obiara na so wonu so na ankasa so ja mpelo anu na mpini da wa kan kana o do ti po ya me ma su ko ina ko so ko the message we have of them ete ono lo bia du e mo ba no ntaye akana afo ke mo ba wa ye wo go be ni yele se awosum you can sum na akolo sra abo ba mu wa to be ma mi za mo ma no bi na wa mo ko ti na mo ba mo ko na odosum abo ba mu osumi na omo amani wa fatantepe edera maka ijebe bia aboka Ghana o tun le da ilo osumi nga ansa nyame sumafro ekiremu se ene odjumade ni bebe yeye o station ha na kina nopa ebehia wo new appearity bebi amoye choba no eho ne ebehia anopa ebebo 12 anopa no na wewie na afi wakọ bebi a ofri ba ha na nyamesum afese na oka ne de bia no nyamesum eliga na ha de yewom ni nyina ni yemogu entina yewo so yeguso ayebre yewu ntem ya brabo esei muso na sai ena etu ye nyamesum afese ese nyama bebi a yewo no enye nyamesum na nyamesum ankasa no afi ena eduga na ha nyamesum afese Ghana ayaya akan nasifo nke sese yebrese na so esanse ye na nanum di akomso na tete ye ndie na ma kire ba ye so Christian so eno so ya akomso de nyina ye bibikro entina yeguso aye brese na nyamesum afese nyamesum na abai nti obi bia ya apaso oje ne ho no ese odu ho be ra nyamesum ne mo na je ho no se oje ho enye se oje ho ama obi na nasem ni sa temoda yemfa obi asem emise obi nti sa wonam na osi mi papa nti mi mama nti mi kru nti mi yiri nti a emso afa so ye ni sa na wa yefum so fi se ye fa okunu na asem bi sa o yiri atemoda obi ana asem ye de bisa na nkasa ne ho nyamesum afa se nyame mesum e na abeyi na se me o kan osi be bi okobi a o ka asem wi se nyamesum we engina wa Ghana enfa ni tumapa enfrada yebeko so ayebe bresa nyamesum ho se osumwe ngina Ghana yehu entoye enti se nyamesum abaye nyina yefa yehu jim na yehu entoye kawambe asawa wo na ha wo yo mo ko ko ja da o na te bi ko ko mes o pa wo mo ko te mo te what ma na ya na kwa aya no du su ba aba nre tu ko ko te mo ko te o se na wo ba wo no kwa o mo no kwa na wo sa mo ni ti aya kwa abo afuni bi tu o do na wo ya fa da so bi ana mara ma ba ni ba ke wa do mu o mo ko ti aya ko so bo afi na asafu wa ni wo se na ko so wa ya mama so de na tri ko wo do shi wo ne je ma na mo ko ya yo so na sala ka sa wa ma mo ni na ro bu na ye na ka mama mu ndo bi mo ni abo bo ni ala ko ya do ni sana ana wa bo ya afa do ni aya men na to le bezi abaka kan asan bere ye go gara he do dama ba ko ka after boy na no on do ko mu then the mira akmon on fem asaba o ko mu that is all about ku gara ba o se ye pa why was so ni mu na to o se de wo tu so ko ya le ga ha na wo ko ma o je ni ha azo le gun enu ni mama o se wo ye ko ya mi na o ye muta le ma makina ba wo afere wo o pe ma te wo ko ense de mo ko nya wo to me mu ama ma wa de wo
The man was here, I was said after him. I don't know what I'm going to do. You know what you want to do. Yeah, what a papa. I'm my gunner. That's so grass. Yeah, what do you do? Yeah, you can come you want to go. I'll tell you, I'm here, yes, to go. About the Kuruma, I won't like either interview. I don't know. Nobody can tell about my Germany. I'm a boy, you power man. One man from home. So the more I thought about home, what I'm doing, I want to watch my know. You still what? Choose what I'm saying. Build the other one. They are not lawyers. Choose what they are not lawyers. I want to say, and all they are moving to the easy. I think I saw them Madam Islam, or one person. Certain men are on your way. But I do not hear that. I did not know what was God. No, was not for one. I don't know what that be. So what's that an answer that? No, I know. No, I can't get a for so many. The man is going to forget it. You see what did you what any of my I was not you see that I want. I don't know what now, since I only do not know what I'm okay, I didn't know back. You say I got to know what you are doing. Some of what you are doing instead of going to the road. And I'm not doing I want to be no, I could have problem with it. Okay, I'm not only me do she do. Asa. Na so ko ko na do ba, ma be da na wala ko ko be no. No na da ko so ma ni na. So me gari bi ayo wa mo to. Aba to na wa da. Na ko so ko di wa na ma ma yo ma wa da. Wa na sa ana na ko le. Ti ko ni ma na yo le. Amen. Manu pemecah waktu barat, lalu dia berapa masih dimunasi. Dan aku mana bang, lo juga belum urus apa. Lalu so urus sesuatu apa mak? Lalu kan kami bos ini, asal nak buat main, lalu papa sekali yang baru. Lalu, aku tu belajar nah, bawa sama apa yang kamu belajar? Ya, apa problem? Maksudnya, bos masih tak boleh orang. Asal kamu. Amen. Apa saja soalan kita ini so, nak beri dia. Macam soalan kita ini so, napa dua buka? Sana bayar loh sana. Belum tak tua bos. Nanti aku orang itu demo. Yami small for you say. Oguswa o chere o ma chere yi assembly si wo gwasina. O ma yan fatu say so far abai entumi nyafi e mayen na okọ gwasa assembly si ye o si bebi oboko bia no asofofo no enam krom e ka chere mo memese ma omu ben no na papa bi ba ma omu ben papa no sa asemi ebisi ogwase dom ehia etnase tse ne etnase wo haya na sofo bi bo mu no na ti mu ano yim nipa miensa eno ma omudi na chikoe na sa nkofo no mu ye na sorry ma na mesima bra say asofo yi nyina so suma omudi ye edwuma no eye motia ne abusuma omudi ye edwuma no eno na omudi aye members ne ti se na ntwe a de bia de ombeka ene ye ti o na mesima bra say sa so yi eno so ene ekutia ye kire mu sai Saga na ye wo hayi de ni ma ni se ye ko ma na fo ho ye kwa so fo ko di bibi be boy e bra nya mi so sa nya ma na so fo di ma ye ma lam fo di ma ye e di si fo na ko fo di ma ye ni nyina ye nya ma
abosom gyina so a daakye ebekɔ atiaye yɛmesoma fa sɛ bibie ni hɔ a ɔmo de man a soso bi ngyina so na adɛn na sɔfo no wokɔɔ ne nkyɛn wahu sɛ deɛ ɛyɛ wo no sɛ wokɔtɔ anointing oil anaa wokɔtɔ oil wɔ store no mu na wosra a saa de na ɛyɛ wo no bɛkɔ na wanka kyerɛ sɛ wankasa kɔ store no mu na kɔtɔ oil no na kɔsra na kyenkyena agye sɛ ɔno ne deɛ no a wode brɛ no ɔno na ɔbɛtoma ma wo ma biribi ayɛ yie wɔ abrabɔ mu nyamesoma wa sɛ biribi gyina so saa so na wokɔ no ohun sɛ sɛ ɔma wo nsuo na wodware a vortic nsuo yɛtɔ no store mu baabi anaaso ɔno bɛka sɛ bɛtɔ deɛ ɛwɔ ne hɔ no na ɛno na wode kɔgu nsuo mu dware a nneɛma bɛkɔ yi ama wo nyamesoma wa saa nneɛma wei nyinaa ɛyɛ abosom a ɔmode ma yɛn nyamesoma wa sɛ sɛ ɔmode ma wo na ɛboa wo mpo a ɛyɛ dɛn ba bɛgye nanse afiri hɔ na ɛno na ɔnhu fa ma no na deɛ ɔpɛ bi a ɔde ayɛ wo nyamesoma wa sɛ ɔdeɛdeɛ nneɛma ani so ama yɛhu sɛdeɛ ɛbɛyɛ ase tie nsɛm wei nyinaa ne yɛfiri ha a yɛnkɔ yɛasɔre dada no mu biom ɔse ɛbɛyɛ ya sɛ wabɛgye wo ho na wasa kɔ w'asɔre dada no mu biom yɛm so wɔhɔ sɛ nneɛma a asɔfo de yɛ adwuma no nyinaa yɛ sonsomfin na ɔno na ɔka sɛ nyamesoma a bɛpie wɔ Ghana sisi a wei na bɛboa yɛn Ghana ma yɛgye yɛn ho ma yɛnya ahotɔ wɔ Ghana ɔse baabi a ɔbɛkɔ biara sɛ nnipa 10 ɛna wɔanya ɔmo mpo na ɔde ɔmo asi hɔ a ɔmo ayɛ te sɛ kanea wɔ kuro no mu a ɔmo bɛhyerɛn ma ɛnkyɛ koraa wɔn sɛ dɔm no bi bɛka ho dɔm na afei Ghanafoɔ kakra no yɛn nyinaa yɛba abɛka yɛn ho wɔ nyamesom no mu na afei yɛgye yɛn ho kakrakra nyamesoma fura sɛ yɛnhwɛ na asɔfo akɛse a ɔmo agye din wɔ Ghana ɔmo yɛ asɔre akɛse wɔ Ghana no ne nyinaa ɛɛgugu ba na ɛbɛgu nso ɔsɛ ne nyinaa yɛ ne nsa ano adwuma ɛfisɛ sonsom a ɔmo de ti asɔre na ɔmo de yɛ adwuma no ɔno ɔnim ne nyinaa ase na sɛ na ɔse saa sonsom no ɛnto firi hɔ a ɛbɛto afiri hɔ na ɔbobɔ asɔfo no bi din sɛ yɛnhwɛ sɛ dwuma a ɔmo di no sɛ sɛ ɛkɔsi hi ɔmo nyinaa ɔmo dwumadie no akɔ fam ɔbobɔ din sɛ obi ne mu ɔbɔfo mu ne yɛadɔ mu ɔmo nyinaa sɛsi a no dwumadie a ɔmo di ne nyinaa akɔ fam firi sɛ sonsom a ɔmo de di adwuma no ɔno wɔtoto ɔmo nyinaa afiri hɔ nyɛmesom ɔhɔ sɛ saa na bɛdumire bi no asɔre bebree bɛgu wɔ Ghana ma nyamesom nankasa abɛgyina ma nnipa a ɛgu Ghana no yɛbɛdi yɛn ho nyɛmesom ɔhɔ ogu so a ɔrebiebie nneɛma ani so ɛɛkyerɛ yɛn no kyerɛ sɛ nneɛma wei nyinaa yɛdi akyire no ɛyɛ abosonsom ɛsɛ yɛyi yɛn ho firim na yɛmmra nyame no so mu na wei na bɛboa ma yɛdi yɛn ho wɔ Ghana yɛakɔpa wɔde ano na wɔde so wɔn sɛ yie wɔde ano kote na wɔde so yɛakɔpa no ɔmo de biara nka wɔn so no ne sɛ kɔɔtɔ no na ɔmo ɔpɛ ne fi mpira wɔde ɔgye ɛkɔ ata yɛ dɛm a wɔn a wɔde ne ebien yɛakɔpa na ɔbɔ so na asaase na ɔyɛ ne mu nnam yɛrɛ na ɔno na ɔde ɛda so wɔn wɔ asaase no ɔyɛ no baako pɛ nsa ntɛ yɛ ne kɛse nyame ebien nyame baasa ɛnyɛ ano nhyɛ bɛtɛ wɔ asaase no na atuntum so ɔbɔ ɔte de kɛse ho ɛti asodie tuntum so ɛyɛ efu ɔdaa ne akota ase ɔsɔrɔ sɛ dɛm ɔso yɛ ama ɔmɛɛma nka ɔman Ghana dɛm bɛbrɛ ɛkyɛ sɛ ase wɔda sandɛ dɛm asɔfo dɛm akɔnfo ɛne nsɛm na mmadụ wɔ fún yi wọn kò sí na wọn kò mẹtò wɔ akyire maa na mọ ada a wɔn kò akyire so na ɔhaw nso ɔlɛ ɛkɔsi ɔhaw a abɔ wɔn nyinaa di dɛm nkɔfra a wɔyɛ susu edwuma yi wɔ nnoma a wɔyɛ wɔn no nti ɔbɛn nkiri wɔn nso sɔfo mu ɔno wɔn kuma da wɔn na n'ankasa ɔmo adi wɔn ho ɛbɛn yɛn akɔkɔ n'osu mu a ɔkɔ bi bia nka wɔn so no dɔw nyɛ na bɛgye ato yɛ akɔkɔ ɔyɛ baako ebe ɔmo ne yɛ akɔkɔ yɛ baako na bɛgye ato yɛ akɔkɔ yɛ akɔkɔ ɔso wɔn sɛ asɛm ebien na yɛ susu kɔnkɔn no gye esubɔ na afei ewu sɔ ɔso mo tia ɛwie asɔmie tuntum sɔm akɔkɔ ɔyɛ bɔhyɛ nkasa ebi ɛfɔ ɔyɛ ɛfɔ ɛfɔ mpaapa ɔsɔfo bɛ ɛmi akɔkɔ mbɛ kyerɛ mɛyi yɛn no efi mu dansi mpira aba yɛn na ɛba ɛsɛ abo a yɛn nsa ayɛ do ɔno ɔyɛ ada a ɔda hɔ ɔsùn ba pɔt 2014 yɛsɛ ɔsùn yɛ ase ɔsùn yɛ wɔ fi mu nke ɔsùn mo la wɔ fi mu a ɔno nɛɛsi bebree ayɛ fɔ yɛ ɔbɛn nkɔ yɛ kaa na ɔbɛtena kyɛw dɛ bi a ɔbɔ ɔsùn mu dɔɔtɔ bɛ bi ka wɔn tɔ bi da yɛ dɛm yɛ akɔpɔ se.
Mukafo Kepo, yes, definitely. Now, my boss, no matter, I'm going to go to the Obi ko from the hour. The only point, I'm not saying, I'm not saying, I'm not saying, I'm going to me. You know, or two home. Now, I was a woman, I will be there. Soon, one there or so, about the man also. And see, one year, who is to be why you why was not praying? Oh, praying. No way down, but what about the air, the woman, the jar, and the walk, down the walk. Nyame suafo ya sɛ nyame yɛde ano ɛda som no yɛmfa biribiara nka ne ho ɛmfa som nyame nyame suafo sɛ sɛ wokɔ obi hɔ na ɔma wopɛ ne tim kɔ sɔfo bi hɔ na ɔma wopɛ ne tim po sɛ fakɔ bibi na ɛbɛyie no wama wo nyame mmienu nyame suafo sɛ weeti ɛne yɛbrɛ na enti na asomdwe tonto som nyame suafo sɛ wobɛ mu a gyidi a ɛwɔ mu ne sɛ nyame ɛyɛ baako na afọ ubese hu aka hu se nyame baako na se nya gidie se nyame sumafo nyame na asuma no na unya wei ewia waji susu kokko ni oja esubo na afọ udu hu abehye osum no mu nyame sumafo se so ye ne sa na afọ we wie krakrakra na osi Ghana kanya osum ya abeya osi nyame na adum ye kanya nyame sumafo yawo odi nyame sum papa ya asumje tuntusum abepie wo Ghana ka Ghana ya bebre papa kopumatomwada osike ya hu nto yenda kopumatomwada na se nyame ne sum papa na bepieti udi hu be remu a na waji hu dem so wa asaso je tutusum ne kuta tumi a enma ya bambo a udi hu remu asoso fi bi atumi ma o chebio osi wei osuma nyame ne bosha wo no so yie na okai eto ro so na okai ya no si nyame si u besum na obey hwese Ediani ebeko yem yare ewo nyina obeyi afim ansa na akoyem nyame suma wa se we kire se obesum nyame a onyare enti osum we na kuta bambo a ekuta bose so se obesum nyame a onyare da na sum ba ye o sha se 2014 dapim ne be 7 years to 8 years ni nkofo bebre na be di ada se omudi omo ho be ra osum no mu no omo anko drugstore kan ko to nduro 50 time omudi omo ho be ra osum no mu nyame suwa se saa nete nyame na oka ni saa nete suwa nyame sumu osi saa sam ne bae no oka no okepo so yesefe na oka ya no ebinu mu ntiase omofra no ekika nsema enye nyame suwa se na oka trom se nyame saa na nyame sum ete ampaso omudi omo bedi mu no omo hui nyame suwa se saa na nyame ka se odi wo bera ne sum ne mu a ediane ebeko yema ebema yare no obeyi efrim na se obesum nyame a onyare nyame suma wa se nyame na eka ne sa enti odo ho ba nyame ne summa ampa yare hawo na wei na ehia amada sama bia se yamfa ya hurem se na okaya no gidi ewom eya baako na wo hu se nyame nso eya baako na afei wonya gidi se nyame suma fa nyame na asuma no waji susu gogo no eje subo na odu hu abra sum ne mo na afei ye krata nyame suma wa se ni nyina de aka ne se obebo breye obre ya bia ka ni nyina o sabeka ni enjai se ya kika nkofo se we ye yifri abrabo mu a eno ene misi ye remember ya si the punishment is from God amai Ghana owo anu bi na so ho ya amule bi na so ho amuso be ba de na so ho accident musu the son of how abeli na so ho insha on papa letter na for ho na ni ya punishment ya ku pa ma na bayan man to kon ala ta ho so ho na ta ta pray there ono man is a for kwai wa so ni ala ta a ne pray no wa ta so to won ya bu su ko ta Muhammad ne sura ta amen aso to wa na ta ma da ko wa ya wa so ko mu ya bu pam ọdún àwọn àti ọmọ àwọn ọjọ́ ti àmì fún òkú sáré lọ ọdún wọn lọ́wọ́ máa ń lò ọmọ ìjọba ìgbìmọ̀ òmùdó máa wọ́n òkú àti owó ìlú ní ẹ̀yẹ pẹ́sìmọ̀tà ọ̀nà ẹ̀kọ́ wá ṣe ìsádà òjòrà ọdún ìpínlẹ̀ àti ìjẹ òdùn ẹ̀mí ẹ̀mí mìíràn òjòrà ìjẹ òdùn sọ̀tù tí ó bá ìdílé jẹ́ fọwọ́ ìjẹ òdùn mọ́kùn òkùn ìṣe owó pẹ̀lú náà bàbọ̀ láti ilẹ̀ ìgbà òṣèlú ìṣe òkú àgbọ̀ uni oho
Letter 100 number, and I to the prayer. I want to do I am a military with the other. Or your woman is a Yami Smafia said, "Oh, how I agree as so Brian Brewagana, or Tama Etu Nasi or see punishment 7 and a Yami and 2 years sitting in so Nagana the from a will be accident aces Wagana. Nso a ento papa ti sese ne eto e wotiti mremuno ni nyina na se wo ho nyame soma for say nyame ene ka say mra osuma Moses se onko Egypt ko ka kire Pharaoh se onja ni man Israel no mkosum no a mo anje ntum no okwo mo nyina agu nso ni mo sa so na mra osuma komsheni Muhammad nyame sima nasum je ka no so onko meka no ko ka kire nkofo wo se omuja agusum no mo besum nyame no mo anje atum no okubebre na gusira nisu nyame suma for say saa na nyame se odeye ni man Ghana se obi biara owo oman Ghana mu a onu na kuma mu okotu nyame suma for na se nyame suma for obetu no onje osum no ntum no nyame se obeku no nti owu a ye hu ni bebebe ni nyina ya sotwe a eda osuma aba Ghana yi na eko adasamaso nyame suma for say wenti so only munya bi umami bi no wo ho na person ocha let's me so fa no mbe ra so no mu na we na beboa no manacha asase so nye sadia asotwe nyame di aba no owu a na ebewu kopim na sum no begina no ya no mu besa double time ya mo ala by 9 o'clock na me na we show ho na ya kwana mako me ko chiri papa sada pa me na womra Ujamla sa obisu share. Mpa na yebe ni na kwamba na oba inamra. Ya misuma for say odiye besi ha na ochina no pa 9. Ebehia wo bebi a kai no say new appearity. O bebi a choba no wo no. Si by 9 ni ehiem wo ho na by 12 yewie na bebi ofri ba no ewa se na be obanya kwan no asa konachi. Ti so obi wo fie na yaba nyina wantumi ama na unim na koninche na tonifu na ochina enene mbra ho na behia nyame sumafo ya samutum waye na waye da yeya masina da dedo ya wo mefi aboko da da mu yeya masina ba dedo ni yeya da aganya ahofo na oba masi o de dia oba na asem kwan na one man say am everywhere no or your home cry it's for them to you know obian to you know na how no what money is there open mu do obi obo ma do ela ma Abiswafo say ye ni ya obesa ba hebiom na ye ni ye ni sen osi ochirem say ye fufura ya bamu no say debia obeti ni yesi ye basum ye behia mu debia ebesha ni kwa ma wasa ba habiom asa ye ba ye na yakotia da ye mabiom a eno na be yo hawo kakra na de o ma ye ti asemi say o hawo na egu ye so no say de titifia enja ye hu nto ye kopim da ye bewu ti ye nyire ye wo say ye di ye wo ba be ra nyame ni so mu na afi ye di ye ho